Genesis tia duasanum. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Sɔre kɔ Betel kɔtena hɔ. Na si afɔrebukyia wɔ hɔ ma Onyankopɔn a oyii ne ho kyerɛɛ wo ɛda a woredwane afiri wo nua Esau anim no. Ɛna Yakob ka kyerɛɛ ne fiifo ne wɔn a ɔka ne ho nyinaa sɛ, Montoto anyame ananafo a ɛwɔ mo mu no ngu, na monnwira mo ho, na monsakyera mo ntadeɛ, na momma yɛnsɔre nkɔ Betel, na minkosi afɔrebukyia wɔ hɔ memma Onyankopɔn a m'ahohiahia da otie me, na odii m'akyire wɔ kwan a mekɔɔyɛ no mu no. Ɛna ɔde wɔn anyame ananafo a ɛwɔ wɔn nsam nyinaa ne wɔn asom nkaa maa Yakob. Na Yakob de koraa dupɔn bi a ɛwɔ Sekem ho no ase. Na wosii, na Nyankopɔn honhom baa nkuro a atwa wɔn ho ahyia no so, na wanti Yakob ma no. Na Yakob ne nkurɔfo a wɔka ne ho nyinaa duru Lus a ɛwɔ Canaan asase so a ɛne Bet-El. Na osi hɔ afɔrebukyia, na ɔfrɛ hɔ El Bet-El, aseɛ ne Bet-El Nyankopɔn. Ɛfiri sɛ da a ɔredwane afiri ne nua anim no, ɛhɔ na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ no. Na Rebeka bagyegyefoɔ Debora wui. Na osiee no Bet-El aseɛ fam wɔ odum bi ase, na ɔtoo no din Alon Bakut. Na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ Yakob bio, ne ba a ofiri Mesopotamia bae no mu, na ohyiraa no. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Wo din de Yakob, nanso ɔremfrɛ wo Yakob bio, na mmom Israel ne wo din. Na ɔtoo ne din Israel. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn Twediampɔn. Dɔre na yɛ bebree. Ɔman ne aman asafo befiri wo mu aba, na ahemfo firi w'asene mu bɛba. Na asase a mede mama Abraham ne Isak no, wo na mede bɛma wo. Na w'asefo a wobedi w'akyire no na mede asase no bɛma wɔn. Na Onyankopɔn firi ne nkyɛn wɔ deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ kɔɔ ɔsoro. Na Yakob de odum sii deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ. Ɔbɔ odum, na ohwie ɔnom afɔdeɛ guu so, na ɔde ngo guu so. Na Yakob frɛɛ deɛ ɔne Onyankopɔn kasaeɛ hɔ Bet-El. Na otutu firi Bet-El kɔe. Na aka kwantia bi na waduru Efrat no. Awɔ kaa Rahel, na awɔ no dene no. Na wɔ mu yɛɛ den no, awogyefoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ, Nsuro, na yɛnso wobɛwo ɔbabarima. Na ne kra refiri ne mu na ɔreyɛ awuo no, ɔtoo ne din Ben-Oni, aseɛ ne mama ne hunu mu ba. Na n'agya deɛ, ɔfrɛ no Benyamin, aseɛ ne ahotɔba. Na Rahel wui, na wosie no Efrata ɛne Betlehem no kwan nkyɛn. Na Yakob sii ne da so dum, ɛne Rahel da so dum de besi nnɛ. Na Israel tutu kosii ne ntomadan wɔ Ɛda abantentene akyiri no hɔ a. Na ɛbaa sɛ Israel te asase no soɔ no, Ruben ne n'agya abaawa yere Bilha kɔdae, na Israel tee. Nso Yakob mmabarima yɛ 12, Lea mma ne Yakob abakan Ruben ne Simeon ne Lewi ne Yuda ne Isaka ne Sebulon, Rahel mma ne Yosef ne Benyamin. Na Rahel abaawa Bilha mma ne Dan ne Naftali. Na Lea abaawa Silpa mma ne Gad ne Aser. Yenum ne Yakob mmabarima a wɔwoo wɔn maa no wɔ Mesopotamia. Na Yakob baa n'agya Isak nkyɛn wɔ Mamrɛ, wɔ Kiriat Arba ɛne Hebron, deɛ Abraham ne Isak tenaeɛ sɛ ahɔhoɔ no. Na Isak na nyinaa yɛ mfirinhyia 180. Na Isak gyaa ne honhom mu, na owui, na ɔboaboa no kaa ne nkurɔfoɔ ho. Wabɔ akora, na nnaamee no, na ne mma Esau ne Yakob sie no.